Mose nguma edikan. Tie dua sanson. Yosef daeson. Yosef tena Canaan asase a n'agya te so sɛ ɔhɔhoɔ no so. Yosef abusua ho asɛm nie. Ɛberɛ a Yakob ba Yosef di mfirinhyia 17 no, na ɔne ne nuanom hwɛ wɔn agya Yakob nnwan so. Na ɔyɛ Bilha ne Silpa a wɔyɛ n'agya yerenom no mmabarima no aboafoɔ. Na ɔyɛ obi a nneɛma a ne nuanom no yɛ a na ɛnyɛ no, ɔtaa bɛka kyerɛ wɔn agya Yakob. Na Israel pɛ ne ba Yosef asɛm sene ne mma a aka no nyinaa, ɛfiri sɛ ɔwoo no ne nkɔkorabere mu. Ɛno nti, ɔpam batakari bi a ɛyɛ maa no. Ɛberɛ a ne nuanom huu sɛ wɔn agya pɛ n'asɛm sene wɔn nyinaa no, wɔtae no a na wɔnka bodwosɛm nkyerɛ no. Ɛda bi, Yosef soo daeɛ. Ɔkaa daeɛ a ɔsoeɛ no kyerɛɛ ne nuanom mmarima no. Wɔtae no kyɛnee kane no mpo. Yosef ka kyerɛɛ ne nuanom no sɛ, montie daeɛ bi a maso. Mesoo daeɛ na yɛrekyekyere aburo afiafi wɔ afuom. Ɛberɛ a yɛgu so rekyekyere aburo no, amonom hɔ ara, me afiafi a makyekyere no sɔre gyinaa ntenten. Mo afiafi a makyekyere no nso atwa me deɛ no ho hyia a ɛkɔtoo no. Yosef nuanom no bisaa no sɛ, enti w'adwene ne sɛ wobɛdi yɛn so anaa? Wogye di sɛ ampa ara wobɛtumi aka yɛn ahyɛ? Esiane daeɛ a wɔsoeɛ no ne asɛm a wɔkaeɛ no nti, ɛmaa ne nuanom no kyiri no kɔkɔɔkɔ. Afei wɔsan soo daeɛ bio. Ɔkaa daeɛ a ɔsoeɛ no kyerɛɛ ne nuanom no sɛ, montie, maso daeɛ foforɔ bio. Mesoo daeɛ na owia, ɔsrane ne nsoromma 12 koto me. Saa daeɛ yi deɛ, ɔka kyerɛɛ n'agya ne ne nuammarima no. N'agya tee saa daeɛ no, ɔkaa n'anim sɛ, ɛdeɛn daeɛ na waso yi? Wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ampa ara, wo maame ne me ne wo nuanom no bɛba abɛkoto wo anaa? Yei maa ne nuanom no ani beree no mmorosoɔ. Nanso n'agya deɛ, ɔdwene asɛm no ho kɔɔ akyiri. Yosef nuanom bɔɔ ne ho pɔ. Ɛda bi, Yosef nuammarimanom no de wɔn agya nnwan kɔɔ adidi wɔ Sekem. Israel ka kyerɛɛ Yosef sɛ, sɛdeɛ wonim no, wo nuanom no de mmoa no kɔ adidi wɔ Sekem. Bra na mensoma wo wɔn nkyɛn. Yosef buaa sɛ, yoo agya, mate. Enti Israel ka kyerɛɛ Yosef sɛ, kɔ na kɔhwɛ sɛ wo nuanom no ho te sɛn, na nnwan no nso, na san bɛka biribi kyerɛ me. Enti Israel somaa Yosef firi Hebron subonhwa no mu. Ɛberɛ a Yosef duruu Sekem no, ɔbarima bi hunu no sɛ ɔnenam wura no mu. Ɔbarima no bisaa no sɛ, wohwehwɛ deɛn? Yosef buaa no sɛ, menhwehwɛ me nuammarima. Mesrɛ wo, wobɛtumi akyerɛ me baabi a wɔde wɔn nnwan no kɔ adidie? Ɔbarima no buaa no sɛ, wo nuanom no afiri ha kɔ. Metee sɛ wɔreka sɛ, momma yɛnkɔ Dotan. Enti Yosef tii ne nuanom no kɔtoo wɔn wɔ Dotan hɔ. Ɛberɛ a Yosef fitiiɛ no, wɔhunuu no wɔ akyirikyiri sɛ ɔreba. Ansa na ɔreduru wɔn nkyɛn no, wɔbɔɔ ne ho pɔ sɛ wɔbɛku no. Wɔkeka kyerɛkyerɛ wɔn ho sɛ, monhwɛ, ɔdaesomfoɔ no na ɔreba no. Mommra seesei a na yɛnku no, na yɛnto no ntwene amena no bi mu, na yɛnkɔka nkyerɛ yɛn agya sɛ aboa bi akye no awe, na yɛnhwɛ sɛ biribi bɛfiri ne daeɛ ahodoɔ no mu aba anaa. Ruben a wɔyɛ wɔn nua panyin no tee saa asɛm yi no, ɔbɔɔ mmɔden sɛ ɔbɛgye Yosef nkwa. Ɔkaa sɛ, momma yɛnku no, monhwie mogya ngu, momma yɛnto no ntwene amena a ɛwɔ ɛserɛ yi so bi mu, na momma yɛmfa yɛn nsa nka no. Ruben kaa saa asɛm yi de gyee no firi wɔn nsam, sɛdeɛ obɛnya kwan de no akɔhyɛ wɔn agya nsa. Yosef bɛduruu ne nuammarimanom no nkyɛn no, wɔworɔɔ ne batakari fɛfɛ a ɛhyɛ no no. Afei wɔtoo no twenee amena bi mu. Saa amena no, na nsuo biara nni mu. Wɔtɔn Yosef. Afei ɛberɛ a anuanom no tenaa ase sɛ wɔredidie no, wɔtoo wɔn ani hunu sɛ nyoma bebree saso ba faako a na wɔredidi hɔ. Wɔhunu sɛ saa nkurɔfoɔ no yɛ Ismaelfoɔ adwadifoɔ bi a wɔsoso
Shiham, akyenkyenuro ne krɔbɔ a wɔde firi Gilead rekɔtɔn no wɔ Misraim asase so. Yuda ka kyerɛɛ ne nuanom no sɛ, sɛ yɛkum yɛn nua yi, kata ne mogya so a, ɛdeɛn mfasoɔ na yɛbɛnya? Momma yɛnyi no, na yɛntɔn no ma Ismael adwadifoɔ yi, sen sɛ yɛbɛku no. Ɛkɔsi sɛ nara a, ɔyɛ yɛn nua kumaa a wɔyɛ yɛn busuani. Ne nuanom mmarima no penee n'adebisa no so. Ɛberɛ a Midian adwadifoɔ no bɛduru hɔ no, Yosef nuanom no yii no firi amena no mu tɔn ne de dwetɛ 228 maa Ismaelfoɔ no, maa wɔde no kɔɔ Misraim. Ruben san n'akyi baa amena no ho, na ɔhunuu sɛ Yosef nni amena no mu no, ɔsunsuan n'atadeɛ mu. Ɔkɔɔ ne nuammarimanom no hɔ, kɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, abarimaa no nni hɔ bio wɔ, enti seesei menyɛ me ho deɛ. Afei, anuanom no faa Yosef batakari no, kum abirekyie de batakari no nuu ne mogya no mu. Wɔde Yosef batakari no fɛɛfɛ no kɔɔ wɔn agya nkyɛn, kɔka kyerɛɛ no sɛ, yɛhunu saa atadeɛ yi wɔ wura mu hɔ baabi. Hwɛ sɛ ɛyɛ Yosef atadeɛ anaa. Wɔn agya hunuiɛ ampa kaa sɛ, nokorɛ, ɛyɛ me ba Yosef atadeɛ. Aboa bi akye no awe. Ampa ara sɛ aboa no atete Yosef nam pasaa. Na Yakob sunsuan n'atadeɛ mu, hyɛ ayitadeɛ, esuu ne ba no nna bebree. Ne mmamarima ne ne mmammaa nyinaa betwaa ne ho hyiaeɛ, kyekyeree ne werɛ. Nanso ankɔsi hwee. Yakob kaa sɛ, dabi, mede awerɛhoɔ bɛwu akɔtɔ me ba no asamado. Enti n'agya Yakob suu no. Deɛ ɛbaeɛ ne sɛ, Midianfoɔ no nso kɔtɔn Yosef maa Potifar wɔ Misraim. Saa Potifar no na ɔyɛ ɔhene Farao dabehene ne n'awɛmfoɔ so panin.